eduru baabi a ne ho eye me nwanwa efiri se de obeye bia wodwene ho a wonte ase da biara da sa papa we wasi wono an boy yen wono en boy yen de woye bia wono wote de woye ase eno ti eduru baabi na se honam dua no baabi techema nipa kura obetumi aye spare parts no ene de wono eye ka no enti kwame basa yadom esan se wono ene board da saniti no se nipadua baabi techema agese wono an ayo agese wono an eye efiri se ne nyoma bia enwanwa na no na ye di nkomo bi na ye ka se Nyankopon sebe producer se ye yubi oba bia wode a ontumi enwo na achinyije na kwa akoba se wo ba bia ye na wode wa wo pen na obi se da ye yi wa wode a ontumi enwo na kokoba ne se kropo twadi apon aye biafo wode ne nsa kanwa na ka de woye Toyota no woye no woye spare parts kan ho enti Nyankopon woye oboda sani no ontumi nya spare parts ya na eya semsebe eya sempa papa adigade abakade kumasi jom ana bisi akafata from bema no o prepetepe kodwo hey okote na kanuro okoya wa mawu na kabubo nyina ka no wo befun sane ho anoti konfo pokro eya sem na papa anoti ena nwumere katacho bema me man damiri fadue ene ma fe papa yi se nya sem keto akra nonso aba pawo sima edu emiensa ewo Sompa 93.1 na bronya bosom ye toso mienu ne da etoso edu enene 10th February 2023 na naso ya da kropo twadi apo basa ya domo abo efira no pa fidie so si so esi so sa besi sa bre ayeye na ye de ema kropo twadi apo amanfo awo asantemem wo moaje Sompa tumpra kope enya asam keto akra na enemi nnuaba akua frakoma wo fra me free Germany abrochimem wo se na station Germany ha nyina no agintre ha wa o amanfo hwe YouTube no na omanfo hyiame a omse akua na wo bra watenenka omse ehunu wo YouTube no so eyasem kropo twedi apo na aye ne sa wo mra samwa e wa ha sa na odifo pokwa David enra wo de din ba ko ban na sa din de me de beto odifo wa ha na nyame adom koya yie no ba ye no eka bia ma watete ka ni nyina nyame dam na adom so ama na tumi atua ka bia enene ho asan no enimonyam so adore no kunimdi abotire so wafabo frise nanim ankogu ase eye nyame adom enunti meda kwa me basa yi adom ase ewo sa kwa ne so eduru ba bia kan ntra na kan to ke koba so odifo boka ede ya menhwe me amfa menua ne nko ofusu ede ya mekwa kan so nim so nyame atua kanama ye dana se aya ade papa ohene yire maame yabua akua asuama bronya abrewatia wono so ewo ha ene wo bekasa obetenenka na said was of so bema me betimani no makasa mama na ememe sisima papa na akua no na dia sa no aka kire me wo so obetinani na wakoa mama efiri se mema esisima pa enya asem ketwa abrewasi ase obetinani bema usu kantankanka ono na ya chief executive producer Emma Jumadi Yakoba Jasi and then Hododono Kakra and Tiakoba and to me Majuma Nana ya mensa brampa fiadan so eduru babia ya na bibintino ono so and to me ama na de wo bo adwuma eye jeboa duanaba ono yo yokoba oyokoba kwaku yeboa ene wono ena afa abonebo na ne wo furu sane nko a ene wono ne bepiansam no ede aba efuru se ene de nyinaboa ija anya ahi ato no tione yeboa ena ebo adwuma no ewa ha enya asem keto akra ene na free ye so antumi ama ene absentee no doso ewo production room ho enso entifuni wa pagafo utwumutan ene asempa nipa ye wo bibi ede ebremo ye besi bibi ede akremo mampike wono ena echichi fidie mfruma na wode emame
na uko MC a David ewo ho saa na Buffalo enso ewo ho school fees ewo ho Akiola ene wo na okeka ho nyina da yima enso ewo ho a wo moboa ema dwumadie nyina ekonkai edemayen na wo moda roma na uko social media handles no so a YouTube and Facebook no wo moboa ye pa ono ena ma bogafo no so enya yen ehwe yen ewo saa kwan no so kofro bofum pa bema esuketu am yi pebre na sayaw aboaji fosuo nintin fosuo me na meti adwam na me dia sempanipa ekọ bọhye asase so a enye asem ketu akra na ene apotwe a yede ebebre wo no last week no ba bia sika wo pa ewo Kumasi kropom ha no na wo muna samoa ene bema usu kantankraka ene twen sapoi na ema wo bia nya ye eye 31 na ene apaise ta ene yebatoa so eno ti yebe vote bi ewo Facebook wo eno ti ya na mo ahye nso ama ye MC afo yebe vote bi ewo Facebook magazine ene adum ehefa pa ena sika efri eba ehefa ena sika wo last week no eye 31 na ene ye toa so a ene no na yebe san ede abremo ene de ede ya yebe wie ba bia sika wo pa womna samoa ene bema usu kantankraka ena na watwe twa mu no 31 na obia enyaye na ene me ya sure se obia boa ne ho na ne points so no da ya wagada ama enwoma konkan ya enya asem keto akora omna samoa ne mpom te sen